kyekyɛ ne ade no empanifo bi akasa fa kyerɛ Wokopia munso ewa Bunu East Manta munso a etichafo a omuwo asuokɔ de to dwa sɛ school da mo hɔ paa de mom school na bie na nso mu nsi hɔ edi entia Opani Francis Adenimo ena friend sam twofo sɛ mommra na mombɛhwɛ ade na mombɔ ho dawuro na obia ente na ɛyɛ de ade a ahafo no South Manta munso na ohini bi owo hɔ nom de to dwa sɛ afia ye bewura mu 2024 abato no kromu hɔfo de lalai omonto aba yabɛkɔ nsuta kwaman be poso bato mpasua so NPP amanoko no edimu kane mara sɛ bedwane bi de ma wo mo wo kyerɛ ne bu afu papa na edibentra etiefo bɛka nanu ada na yamransafo ye sɛ omobesi enkoso hene na yɛde mu nkyerɛ mu bɛbrɛ mu sane sɛ nneɛma bebree na akɔso awia yi ensam no dos na yɛsin kunwa yɛde ɛbrɛ wo sikasam de ho hia enti ɛyɛ FIDO de hia ne sɛ waduru Google Play Store wo download one app no pɛ na ɛda so wo na wo kro wani mu no *711 star no abɔ 9 miɛnsa na dam asɛm obebusa obia no ya no Silent Night Guest House and Event Center ni din ene ne honam sɛ ɛhɔ yɛ din kama wodanya wasum de obedidi programs bia no kɔ na ɛkɔyɛ ɛma wo remfi sɛ admission we no kunsu wi oso na school bia pie mu akyerɛ sɛ anya sameketo akra na we no ɛyɛ Ama Matter Education NGO ɛna wapuso ho a wɔde sa school yaba na senior high schools nkodaa no na wɔgye wɔ mu berepam yɛde ho asɛm beto dwade ama ma remfi sɛ aperitivo wokɔ Italian Serie A no mu a sadia boys no ho ɔden nyina na fa ne hu won secret no ɛyɛ aperitivo ɛnyɛ nsa ɛboro ɛma remfi sɛ nyame yɛ adom amemenda anwumre no nsia empa mu kosi no nkono ɛyɛ me man titumadie ɛyɛ ama yɛnsia ne yɛnsi nkonwa ne yɛntoato adwene ne mu adwen pɔ na bibia nyɛ kama ma remfi sɛ wiɛ yi baabi a wo bia no mizo ɛne yɛ kanfo ne yɛde ma wo ɛne 5G no bra Sompa 93.1 FM Sompa TV wo ba ha se yadodo no ano won sabeka ma remfi sɛ tan so apatrapa new site hɔ Abe Herbal Clinic yɛde ne yɛkyɛmu mienu honhom fa ne honam fam wonya duru hɔ yade bia yɛtu ase ɛde ma awia yi wɔnadaworoma ɛne yɛgye wadwenkyerɛ nsusuɛ wakwankyerɛ nyinaa ɛwɔ Facebook live no so ona afeso YouTube no so ɛyɛ adwuma ɛma remfi sɛ yɛnuanom centers bebre so afa nsɛm ya wɔde ma adehye ya edi akɔneaba ɛda wase ama wakɔ aba wia yi nana kwabena kɛse ɛna afei akua boakyewa asampa etia yɛnkɔ ensam no emuan yɛgyina ebuakwa ɛwɔ asantemantam ase ya na ɛwɔ atwema anwabiagya no abato mpasua so wɔ asantemantam hase yi ɛnɛ ahomakyen ɛbra na no miɛnsa abɔpa ho sima etunum na ensam no ayɛ huhu yɛsi gyato baabi ɔmo si gyato baabi yɛsi efie na nanu ya ɔmo bewia maame no egyato ne fie hɔ ɔmo si efie deɛ no ɔmo si de nanu ya ebewia maame no ne yɛ ka ho asɛm no ɔmo si ɛde gyato hɔ asa agro ampaniampa ne nuane ampa abusafo ya amudi achi enawia yi ɛwɔ Facebook live no so no mane begye pa sɛ ɛbra mekenkan nsɛm yi wobɛba na wabɛhwɛ wani so adeɛ enti emranti a wɔn ankasa atu wɔn ho akyɛ volunteers bi a wɔwɔ mpatam hɔ na dwo wɔ bɔban ne adeɛ sɛbɛ ya agya enkwan ne japadeɛ obetumi abɔ ho ban no enya information no a ɛna odimirika ɛkɔ hɔ nom na ɛbra odimirika kɔ hɔ no kyɛ sɛ akwaya asefem sem aya yorho sem a adena no ayɛ denenti atrapo na agye won sem gye se dum jadwumaku no ana etumi ba na bra mpanifo koduru hɔ ne nsɛmtwerɛfo edin kɔmɔ na ɔmo kyerɛ sɛ enipa na wo fie hɔ no de no kwanyame anim nie abiga ma no nya mfinsia aduonu nwɔtwe nora yabu anya mfinsia nkono ɛna ferepa yabu anso nya mfinsia nsia ɔmo nyina sabre yi wɔnka atiasefo ho biem ya asɛm no akɔya adwerɛ ho sɛm papa ya kɛsɛ bu akwade ne mpatamu wo bia ɛka ho asɛm na asɛm yi akɔya dumgya adwumaku no mu asɛm enti yɛpɛsi edin kɔmɔ kakra asantema ntam kropɔ kumase mu akyamehene edema dumgya adwumaku no ɛyɛ DO3 Peter Ade papa yi ya bona baso papa dano de wo ye bia wo frɛ no a na wagye wo so nti awie nyame adom wasaje yesu bio papa awurade asomdue nka we de wa wodiem enka won zo menua akwa na kese papa na mesrɛ me bisa wa pom te sɛn awurade adom ode akyɛ ho ye monso ho te oh nyame adom papa nyame adom kamia kwakoyɛ sɛ afi ye hyase de em sɛ madwuma no de em sɛ ya na ɛyɛ kɛse o ana minim de me kan bia wo fo ni hwɛ hɔ a numbers ne kyerɛ sɛ swat kra but kra mboni
Eswati na ye nyano unfortunately no nipa ene miensa na no nso miensa nti nipa be nsia na o ma hwere o mo nkwa efem na e ha adwempa bi se president na o kan no se nipa hwere ne nkwa untimi nsa emfa mba unsa nya piem o hwere ne nkwa na jeze no an nti se japade hye eno kuna wo nkwa kra mpemfo se wo nkwa o wade nti obetin apɛ but sɛ wo hwere nkwa eno an nti e ha adwempa se nipa be nsia ahwere o nkwa efa eja ho but numbers no dey nka afi mu die no wo fom kakra so de toto afra sɛ ho a Ora Peter abu akwade kakra ba na motimi aboaboa no wada ma ho ti me no ka say kra me free me the regional commander if you know na back to office na ye call you no no cray jano eto around 3:43 na the omo frey and say ja ato na e boy mo de ni call na edu ona jano at the ma ashi asay ni ma wi ma o ma hwere mo nkakra iti call na nkasa no enu ye ho entem na nipa na bo mo de so mo try so bitu answer omo frey nti lipa miensa ehwere omo nkwa baako edi 28 years baako edi 9 years baako nso edi 6 years na ye retrieve body na hand over my police na ye get ifihemu na e dey full form no kakra ye nya free ho no kire se omo eso kwa na call no get into contact with the niema eshi na eso ejen na omo nso omo dem no ma barricade no omo reinforce na ma comfort what area ha omo attack you frequently nti omo reinforce omo doors nti it to no moment me MP na eja na shi omo ehwere omo nkwa na ya try to establish the edija na papa ye initial report no kire se na mo ye nipa num na e wo fie na mienu de omutiri ye omutimi firi mu fie na miensan na omutira koye no etimi epie na miensan no na omo kan ya omutira omo kwa Owura Peter edan ya ye hwe no Facebook live ni TV no so no edan no kra se ye nya nsinwie papa na ye ne ehunu no sa edan na nkasa no wo mo esi portion no mo eti portion no baby wo hono ma omo nya nwie ye nti de mo hwe no de eye baby ano mo tin roof ya esi ya KV in nti na mo hone sa na but baby wo hono ma no ma boso baby wo mo boso a enye complete Owura Peter wo musa ma firi hwehwemu ase de nanso eye wadwuma a wonim de ewo mu no uduru compound hwa no di ade na wo betimi ne nsamtrofo acha wo betimi aka se we de wo musa munya nwie nhwemu ne nso wahunu ade bi a ade ne bi a ba bi da no de o maye no entwa yie papa ninyo akobran sciences one bi na wara wo ma mi busa se afa na mo ahye hwehwemu ase de nanso so no eye wadwuma ade bi wo hɔ a wonim ye de enim wada wo ma gise wa na ebusa nti na ye dwan to awi mo nhwemu no nya nwie ye no kura no wobetimi di wani ehunu ade bi na wode wani hunu ade bi wo compound hɔ a kire se ye hwehwemu de nso ade we de ba bi a na ɛwɔ no ene de o maye no de entwa yie sa na America se ya tonto form no report kakra ye nya free form no kire se almost so kwa na ekoka ade a ehye itimi she combustible materials na ehye ye once me and discover eja no so entem by the time I realize na eja no afa hu na barricades nso a etodi bi a yidi twa ehu hia no nso edi enya pa ye hwe etodi bi a kasa akonfo nti na ye de na de ndade atwa ehu hia to prevent akonfo from entering so bibi nso si na ewo so onzu pia afi na ayeden nti eno nso e kan ho bi ma omo entimi MP nti ya ye tiefo ne amanfo e wose ye hye ne nso se ne de eja di dwuma naked light se ne di dwuma ye so call ye so candle ye so eja pa e de no aduane se ne di dwuma no e wose ye hwe ne wo so call la ni kwa so de si bebi a ade a ehye ewo because nyame amfa kwan ne ekoto so a ebetin ahye na ahye efiemu wo so candle a bebi a de si no e wose o de si in fact e wose o de si shen that ye change mu na o sen shu gu ase se na ehye a na ekoto zo na
na edum na ye share barricades no na ye de esi efie sana obi esi efie na akwa say oti prison kra onu ani fie nso na ye say de oti prison no ye nhwe ne ye na ye nye no in a safe way na BBC a yetimi enya kwan apie afamu akwa abonti in fact aka bebre artisans ewo yomo ye Oko Center for Settlement Studies okay university the new technology bi aba say who be share efie ni mu na security we window but the say safe so BBC a obi a window no so a ebebie window unit ni ya ebebie watimi enya kwan apie edwane sa na ema we ni ese say amanfo emfa nhye omudan sie mu na emmoa omamati omufie nso betimi aben wo mo no ma yebi e de ama omno ndahye na aboa BBC a watimi nya kwan edwane apie awnim se moni abere pa wada roma ho no eye new site na efie ho kra kane akora ni ho pe se wo ka secondary bi ni ade yi ho ye new site but efie bebre wo ho ekwan no enso da nye but ewo inside pa se utu bo akwa ensunya me ho na ewo inside kakra ho no e new site kan ya wo ho so we di antimi antra nko fifufuro bia mu de e containing amana antra nko ba bia na omo a mutimi free fie ho so mo hu wo mo de mani ahu wo mo original commander hu wo ma ene o makasa ama mo shede ne yakọ sisi a body no wadaroma ewo he they retrieve body na ma police for the union police from the beko mock brade abiga manu ne mane nora yebo na wo 9 years ne frepa na wo 6 years ne ma na usuani na yehu no ono ne mane wo mo ono oye busuani ne mane nkodan mienu ne mane ne ono ne bane 29 years na 29 years ne mane mienu so wane ne mienu na awu sesi e no crash Mira awia ya ni so wo bere awurade asomdwen kan papa enka won so awurade ya asem o opani ani ne din komoni din ani do fere Peter ade asante mantemu wana ne amansan edin kita ho edema dumja adwumako ne fasa akonya we so na mabusuafo ne nyina seden ene ya akoye koyanim e wonsem fofrom wonsem fofrom ono na aban apaw dwumadie bi a wato ne din say National Rental Scheme Osesan hyehyɛ surunku we die ebeboa amagana fo yekomo adwen yesa ne sɛ eba no dan han ho nsensem aya na ahomete hwese okita osika kuma bi na wo kofiere bi ho no wo hwe ni maka kyerɛ wo sɛ wo nkita 2 years advance ne ekɔ edan no so sɛ wo nyi obi wa bagye ntina ne wo de awerɛho ekɔ na aban gyina mu na ɔka sɛ afei die obepa onhyehyɛ surunku sɛbe yɛni na yebetumi anya hoto na nam sa kwan we so ma Sompa santwerɛfo yɛtwebe national coordinator de masan hyehyɛ yi ɔno ne owura Richard Achampon yɛntie nsɛm na ɔde to dwane bi landlord for say almost 1 year na 2 years and no say you know more kata almost say no more budget because sometimes you budget dan rent tuano and battle and renters say 2 years no high thing the brain you hwehwɛ kwan a yebetumi di aboa and aban this arrangement yaba say open say o rent here www.nrad.gov.ga now create an account now I apply www.nrad.gov.ga now I apply now they will do my aketia no bank statement no Ghana card account now what say rent no o hia mboade piano ubetumi etua ne pepepe say ye boawa nti no so apply na say o qualify na ye no ko landlord no ho ya church di dia mo landlord no na etia tika no ama landlord no pepepe na ya landlord no say eye wu na wo pedan no na wo betina ho nti no bibie ni a ombo ya mane na wo soso no se na waji atum se busumi dia wo betia wo dan no ka no busumi dia no na utia wo dan no ka eye pepepe se etia wo ye adwuma na
Uji Akitia, Utumi Fan Usigan Kwadidan. Intino, Abai say, rent no, and to me, 30% of your income, no, so because they need to be over Faka, over Scout, Intino, a diner over Reno, and to me, 30% of Wakitiano. I brought so I better just say, Pedaya, you go off from 30, because that would be 40%. And that go, and I know. And that won't say so one of the paradigm over Pebia, a Yamaha, buying hospitals, schools, universities, markets. If you open a year good for you, no, a hot and I'll be pay. Yeah, show so that by force I was now. What is it? The Bia, a Yamaha, no, that is where you are. I'm penny for no job, no, Akasa, Church, or more, so, because landlord, you know, you can now 1 year and 2 years, you know. Yes, and the old kind, you know, Emrano, but Emrano, so we are so within a year. You say, a landlord, you know, and demanded more than 6 months. There is another law, you can say, Parliament. Young way to ma. Trying to use 6 months in Rano and ye demanding almost has a 1 year. Young parties are long, but a buying young woman. But you see him say, I have a dining a dog to change a dia available. You know, I'm not near landlord for the kind of as a yafa. So there. I tell you for why I hide then yated then. Ebusia, National Coordinator Edema National Rental Scheme. Ora Richard a champone and you could see. Ghana mampani na nado dankwa Kufuado ene ahwadene atana ye no edi nkomo bi ama nkomo no awie peyo ni nyina ene se womo de niema egu akwamu niema eye afrate dadanom te se bia niema edidi dwuma ewo mokase de edidi dwuma ewo afiefie mu te se bia air condition se bia comfort fan nom computer nom ene niema bia kaka ho saa no aban no de eso atoso se obia entumi mfa ma omayi mu biemu na aka ho bi ema na nopai ebra Wamahi ya wadubuachi etana se wade acha bia dwumadie no so no na akoye nkomodie nti enam so ma ne owura Hubert Zan edi nkomo sa wudu wani kyerem ewo energy commission atana ye hono mu a wono ena hwese ahwodenne no ebewie payo na ne dwumadie no betimi aduru botaye no ho ena no edi nkomo ne nsambisa no wotere se ampa aban no ene wo mo so nkomodie no aduru baabi na baabi aduru no otonobo ase edi nkomo ikire yen. We are second hand dealer. Emrane say, would the Inyama Bakrumu ha listed under the regulations. It's a say meeting minimum energy efficiency standard. Now, we share substandard goods. Pebre air complaint say used Inyama Bakrum hano. And no more efficient than the new ones. A bit me in the credit. If you say ni standards no ye need regulations no krum ha. Inti afe any Ghana Standards Authority aye juma the law na ba to express that obia oko krasa niema na eba no esese odi ade a yefre performance test report on the items ebe kire se sa niema no emiti standards no ansa no de aba na energy commission ye rule reporting ni say ye protect importer no from manufacturer ana say bebia okra niema na free no say sa niema na omode ma no no ono o ye businessman na okuta ni sika na say oni technical advice on the products obetimi akokra any kind of appliances no de aba yeso ye mpenisa inti ye set as a referee yebeboa importer no from getting access to goods no na say wo de sa niema no so ba energy commission ye play as a referee between importer no any consumer na consumer de ye woni me any sa importer na or de niema ne bae no nti ye ntmint na enhwe say nkrofo be krakra niema enhye dan so eni eye obsolete ye kan obsolete na eye dada o ma use sisi a etwe electricity bebre ana say eye substandard eye brand new wiring any sa niema na omode ye no enhye dan so eni nti eye ade a esese dealers no eti ase pa enti ne e ma sa enchechiremu no say law no set minimum energy efficiency standard for appliances. The law also bans the importation of used obsolete appliances which will not meet the standard. Law idea ye pass law no since 2008. Me sure say what say ya ban used air conditioners and refrigerators. Now we should kroma
ye say that so ton wo krom nti question ni say saa niema no eye say na ba krom ha abra ya abane nti bebre na smuggle niema no omode twe efa port ho omode ba omun declare omun tua duty na say wo say we a businessman aden na obeye saa aden na wo de niema be ba krom ha abra wo ntua ho duty na wo de aba krom wabe tiso because we ntua ho duty now wo say we a business nti ye koye market surveillance ebisa importers retailers no niema na omoton no eho krata wo he eho duty nkrata wo he bebre na say eye old stock na law ye start enforce in 2013 nti on person mo say since 2013 eye old stock no nti loopholes we ni ehu wo law no mu nti ne e de sa law no LI 1932 ye pass in 2008 e de call back to parliament say ye pese sa law no eye more penalty ye pese law no ma ye sa tumi no say obi smuggle niema no kra free port no de ba no yi e wo kwan ho a ye wo sa tumi no ye ni police say ye betumi akwachi nipa kro no e bisa no say ne nkrata wo he a ode sa niema na eba nti because ya amend the laws no effective date na November 2022 effective date of the new law November 2022 now so ye nim say business there obi akra ne niema obi afe no obi yi ne niema free port niema ni so bi wo high seas into parliament ama 1 year transition ade so bia TCA say ya dwen sa niema no ho nyina ewo law ni mu nti there is a 1 year transition for importers to be able to meet this minimum performance standard effective November 2023 full enforcement will start. Ene ya etwagu ye eye Hubert Zan ana yetene kan ahode ni atara ye honom na ne nyina mu nso na akoye edwadie ene obi adwuma agya ana aban no ede na munto sei panti woni e wokra enema no ba no omso won kabom ku president adema wom eye Owura Eric Asare ena omahene dane ne ho ewo nifafa so kakra no ni di nkomo ono so asem ni ejumari ni ya na monchiro ye di bo aban ni Ghana maya enipa over 2000 ene ye second hand ejumari bi ohwe kuro nketua ni kura kesi ni nyina nipa doma enya sa second hand yi so fa so ma on sapo wano no de nipa mpim eduni ekire eti wa no ma abubosi tisi aye wo kuro ma ye beti ma kina abra sa no ma dun kunu nyina ebi ni ye dem o se echi energy ena aban aye sise se oberegulate amaye se bi o ma umi ye satiano nyina nyepe enti ye sra ban say when the regulation now was ode ban na eche energy abroni you say ade 2021 abeduru promo 2022 sa no mani nyina bi e shop ha ye to computers here ye buboso water test abroni ya ade bi a wodi date go akire enti say sa no mo we nyina eche energy emuro na eche den what did you say muno eche the same emuno no ana second hand no the same message in so aban gina etwe nyina mukane na makroni mu ye bola na ise usisi no ma bia ensisi so enfama ye concern for no ti esra ban aban enhwe wa munya bema hwini padomo a o ma no aduane ebebo o ma nam second hand aduma yi so na she consumer the consumers no aban fa ni se ye o ma na mu ta se regulate dada se akuduru bantima we go 32 inches na se 32 inches second hand 1000 na ubora so movision na se so de 3000 na wo ni pano na wo regulate wo usika wo bottom at that time ti se ya odi ba no se any say TV tikoko no ebi client 92 enti ni ya bi se uko wa utu ana mofa bantima ni afun kwanta sa tikoko ni bi mu enti yesra aban nyine mabunu no aban onyine mabunu no kakra even say enam second hand we so mabunu e beta atina fie enye mabunu ketua jeje ebi akodi sense me ewo ankrofo ama so so te ha ene oye second hand adwuma obi akosia fridge repair wetwem obi akosia condition abaya twem obi asia ayo abaya twem enti ne technical skills no kwa no first of all ebu akosia sa no ma we na abaya twem no ma dun kunu mu a wa show wa kofere awi abaya technician na ede na odi be ene ya etwagu ye eye Owura Eric Asare president edema woni asa na yema yi bi no wokra afratie mu efra manone eba wo mai mu no ne nsam a wode man samtwefo no
Abusia yankopia mu ewo Bunu East Mantamu ekura bi a yefra no Boga na no na wo Atebubu Amantia mpeso so etichafo a wo Boga ekura ye dwa papa edi entia omo se omo ya we pan se suku abie omo nim pan se suku abie na emom akade a etichafo hia e de akira de na amofra nso de asua de no se table enkonya ne ngoma ebi ne suku re mo honom enu ti sare a ye bia suku mom nanso omo si suku de mo ho enamo so ema ya tweben onimonyamfo Jacob Bimpo no ena ya assemblyman edemanyomo ase electoral area no po no chirem no ka se ode adesrade akasia pa akoto MC a wo Atebubu anim ono ena ya honorable Edward Owusu no wasre na ka kire ne se nka be ya enka nioma omu hia so mo de be kire ade no enkofa bi emre wo mu bedru ha se babia FSC area se no Nkwala ne betina wona so mu na kakra je se ye kon mu mo kofi esen se wo bia anji hu a nso no ba ananse mframa ne ba betima prevent bi ewo ha je se mo ye de mo pon na obedu ha nkonya kura ba kokura se eni ha wa utimi de adanse e fam so ense nye kama omba de ombetina fam asu ade ni na ye oha wa abaye odadwe ama me assemblyman ya me ni mo kasa ne ye school ya wofo na omosoti omoti ha imestre abaya ma asre ne se wanya de wonke na ni mbehwe ye yesu ye de ye hu hia ni na ti na ye de ye to aba ti mesre na oba hakura de enu ti na omo aje school banjama ahanum nyina afu oba dura ahanum nyina afu just teacher ni kura enye classes ni enye na akono so betimi abagina ha akira de dentia kudan a obagina ase no ebi ni ho eno na me kire o hwe de case den na aye ene de form na aye na ye amobeda ha esore timesre se munye yamboa na nyasa ye borgafo ye bre kasa nyane nyina na betimi ade atodwa nti mesre se wankura na sa ben wonye de woncho wani mehwe school da oba wo ba bia megina ha sisi a aha ni na ye omo office a sabi omo pon omo di omo na normal ego nso to a na nso anyu na ma omo normal nyina asai a omo ba school a akoye ohawa eda so timbesra mpanyufo na aban se omo mboa na omo behwe Boga village school dan we na school dan ne de ate apansan kura anya school dan a wo se nipa ye de akola ti etina mosua de Abusia assemblyman onimonyamfo Jacob Bimpo no si ya pepepe na awofo mani tuemu bi se aban ene asuaya ehwe adusua ho nsem so yesrem a mumeya ye moa wa aya Boga village nkwala no omo school dan no enya mmai na omo ni office a omo aduane sim nti nkwala no ba school a omo te form uko school mu na uko to so ba te form ase ba ha enya wode ti esra ban se won muaye na won maye nkwanya nkwala no ne omo betena so wo ne teacherfo no ha wa ha ne se school for no a teacherfo no nsuo yira a teacherfo no mo ntimi mba ha na nkwala no bebi ankwala no so wo no a school dan no enya abububu ya na nkwala no bakura na usuro si bia na kwala bia betena ho na abuagu no so nkonya ne wa betena so suo no yira teacherfo no mo ntimi mba de nka omu wo office wa ha na nka betena kasi nka omu ebi baka ha dan yeni babia nkwala betena yeni babia nkwala no teacherfo no nyina edutam a nso munya bagakra na yisa teacherfo no omo breaki omo santimi yisa kwala betena wosa be bosum nan aki ansana nso no kwa wi a teacherfo no aba so omo besia omo nkwala na ade so ebi omo besia mo one day na amakwan na aba so omo kwan na akwala no be dan na wono so atimi ahunu ade abefra ne yanku Abusia wofo moma ekosuku ewo Boga Village Primary School ena omode amade srede to abanyanim no NPP aban enipa pi na atwe wonti se Frank Akuradi bene wonya wo pe ewo amanyokronum akoprek alan kwadwo kirematen ene wone a okeka ho na baako eye Francis Adenimo
ene ye wo hwa no friends am 12 se mommra na mo hwa ade bi ampa yano ene osu presby ho ye kopie ho no mo a Francis Adenimo ene ne mpanifo animu nie ede asem a na o se o mo ba ya medam asese me frɛ mo kroma ba na eye bɔkɔ wei no ene nyame ya adomu a mi bie so ede ma mo sade mo atete ne nyina no ampa afei na mi bie hu na mapa me campaign no ntoma pa ede a kyerɛ mo Francis Adenimo na sem ni. You can agree with me that these characteristics should include, but not limited to, the following. 1. Just being a natural unifier. That new face must just be a natural unifier, not an artificial unifier. The second characteristics, that new face must have an unblemished character and a history of service. You need to have an unblemished character so that people can testify about you. People can witness about you. And so you need that outstanding character for people to know, and then they can testify. And then the third characteristics is that new face brings a new energy and a fresh appeal to successfully harness the challenging times and opportunities ahead. Mr. Chairman, a fractured party or a fractured MPP cannot win in 2024. It is therefore critical for all members to choose a non-relentless unifier, a leader who is not trapped in any factional exchanges. It is indeed disheartening to know that certain factions have been emerging for some time now in our party, and I am not afraid to say this loud and clear. Those factions have become, over time, an entrenched phenomenon that frankly has no place in our party. Simply put, such factions can only cause a devastating erosion of our relevance in the eyes of electors who may seek solutions elsewhere. These factions, stemming essentially from a herd mentality, are reprehensible and ought to be discouraged if we seek to be appealing once again to Ghanaians. It is therefore fundamental, to put it mildly, to dissipate all attempts that spark baseless factional fires ahead of 2024. This, in my view, must be addressed and resolved as a priority. Unifying our members with an appealing program will ensure that each contribution under the flag is welcomed and celebrated. Therefore, I invite all members of our party to spearhead these efforts to develop a sustained unity, which will then enable us all, as a renewed party, to achieve great things together for the benefit of all Ghanaians. So, to summarize, most importantly, we need a new wave, a new face, a face that represents a genuine movement that provides hope for those members who may have been disgruntled within the party. We need a leader who can re-energize the grassroots for the odious task of breaking the eight. I think that by now, many of you may be itching to hear a formal announcement as to who this candidate could possibly be. Ene ya etwagu ye eye Francis Adenimo. Ohene a wo asuokwa e wo ahafo no southwest mansini ne mu eye nana akwasi boaten. Ohene na de atodwa se efri na di kwei na de srede a ode ato oban ni ma efri na no aban emmeye ye no. Afe 2024 ye be wrem abato a ye be kwa akoto no. Ono be gina ne manfo nim de atodwa pim sei. Omo ento aba no. Oka say efri say ose obepiem oni kro mu ho no ma ensuo papa manfo enom no hu a ebe wareho enyinam kanea ebi ni ho akwanpo ebi ni kro mu ho nom enu ti wasi gina say afi 2024 one ne manfo omo nto aba me so de ko me aduma kotwe po si ho nom yes high tension source ni free ha yes starting and starting free ha e dia kwa koma manhia enam so ama the seja enya wono ne de the seja nka ahafo no southwest ho enso mo power na ye erect ye no
wɔn anya wɔn kyɛfɛ firi yɛn ni ɛyɛ adeɛ yɛda sum ɛyɛ yɛn tena hɔ nom ɛma obi ɛma ma mɛka yɛ di ka ɛnkyerɛ yɛn na ɔkɔ a na yɛn nya ho mfasoɔ biara. In fact, the power is in our hands. Kokromotie yɛbɛto aba. Ɛno ni yɛ power. Deɛ wowɔ yɛ no ɛno ho ni yɛgyina ɛde ahwɛ wɔ sɛ saa kɔ bio wobɛdaadaa yɛn ayɛ nso yɛbɛdaadaa ɔhene nyɛ politics ɛnso mɛto aba mekogyina bɔs no mu I have to vote for somebody ɛno yɛ political grounds na megyina no ɛtumi yɛ politics mewɔ politics mu ansa na mebɛdi ɔhene enti yɛmpɛ sɛ obi ɛbɛba na ɔbɛba bɛdaadaa yɛn biribi biaa yɛyɛ biara no we have to practice what we preach wowoyɛ biara no hu sɛ wotu ho anammɔn bɛsrɛ DC deɛ yɛabɛka biara no wɔn ntu ho anammɔn ɛnyɛ saa ɛbɛtɔ da bi no the adaka besi ha obiara ni hɔ no a yɛbɛ advice ne sɛ wɔnkɔ yɛ school dan yɛ a yɛsɛ abue yɛ report ma anadmo ɛma anadmo abɛtɛki ho pictures nyinaa ɛnyɛ nnɛ mea me fie esi hɔ no mu yi ebu yɛ ma anadmofoɔ baa ho ɛna mea matɔ na nwe egu hɔ no mu ebi gu fia hɔ yɛ ayɛhwɛ bu ada ɛho report me fidi a na egu hɔ no mu a mede yɛ me ku adwuma ebubu so ebubu ɔkɔ aba ɛboro mfie mienu ni yɛ mpa dada obɛyɛ na obɛdaadaa me a ɛna maka no me nso mɛdaadaa ebi bɛba afei no na wohia me mmoa ɛnso so no mɛdeɛ mɛ advice me community yɛsɛ yɛyɛ biara no yɛne ɛbɛyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ yɛtwa blocks more than 2,000 a yɛne ayɛ sika yɛne ayɛ ahoɔden ɛne yɛdi Onimonyamfo Joseph from Pong bonsuti asɛm wɔ ya no se nana adwebrɛw ɛnɛ di yɛ nimu no mobɛhu nsakyerɛe sɛdeɛ wa wonim no adwuma wo yi no duro bia wo sɛ wosi fam na ne wamanfoɔ kɔhyiahyia na mudi nkɔmmɔ na wotie ɔma hia asɛm ɛno bi na nnɛ dɛ yɛhyɛ aseɛ ɛfrɛ no paa afei ne ɛde aba awieɛ yɛhyɛ aseɛ ɛfiri asuo kɔ ne ɛbɛwie ofiri kuro mu wotumi sɛ yɛkɔɛ no so kuro biara ɛka ne haw ɛde akyɛ ma twene nyinaa gu nkrataa so a yɛde kɔ na yɛahwɛ na yɛhu anammɔpa a ɛbɛtu afa so a ɛbɛtumi de aboa mɔmɔ nso anya ɔma som bi de mamanfoɔ sɛ ɔmu nyinaa nya abotrɛ sɛ nsɛm a ɔmaka no kakrakrakra yɛbɛtumi ayɛ ama ɔmo nso anya anigye wɔ ɔmo abrabɔ mu. Honorable Joseph from Pong Bonsu. Kane mmerasɛ badwane de ma ade hyɛ yɛ wɔ nsuta kwama bepɔ abato mpasua no so wɔ asante mantem ha sei ɛyɛ owura kwame asafo agye wɔno na ɛka sɛ no wɔkyerɛ sɛ Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia mampani abɛde akyire papa no wɔdwene ne ho a wɔnte ase o wɔadwene ne ho sɛ enti susuampa sɛ wodoma nkoma nyankoropɔn wɔ bɔɔsoro bɔ asase no amma yɛ sika kɔkɔɔ sɛ tam adani a yɛde kɔgye fam ho enti asɛm wɔ wankasa kora wotena se din na akɔda wɔ ha yɛ afunumu kora no woka kyerɛ no a asɛm no nti ase bi ahɛ danim empo kora no sɛ bia wɔno na nti ase a ɛbra wɔde san hyehyɛ bai Ghanafoɔ kasa de fa ho amampani ntie wɔ bia mampani amua wɔ bia ɛna ɔsɔre yɛ kakran ɛna yɛfa esika kɔkɔɔ yi yano ɛne Dubai sɛ deɛ na ɛkuro ebesi na we yɛfɛ President, this our policy by your platform, former MPs. And I'm going to say, I respect Vice President. Now, some okay here, it's not sustainable because over fat Ghana gold, you name ounces of gold out there. Now, would you call Dubai? There's an agent there, will be any agent, you know. Would do one more agent in a veggie gold, you know. No, convert it into oil, into dollars. Now, $30, now I call it oil. Now, a Ghana oil marketing companies, what about my in cities, no matter to go and buy gold in circles. And I'm because, Sadia Crown, agent in old Dubai. No. First, you know, two, an international transaction, you cannot go to the dealer direct. It has to pass through a middleman. Or intermediary, the charges and you come back to yen as a cost to me the consumer. And you me the platform so I'm can send or catch them say would they be an a pay agent? Just unless yes out of fuel. So what's the purpose of this Gulf oil? No? We have achieved nothing. You achieve and the seed dollars kwa na ekosro eti no mebo ha ya munhwe ni ye ukaka sisi because in this election time ni there
policy be a yes, analyzing ye, na Ghana for tias, not me as a consumer make out of fuel, as some tias. Is a ocean to who say Sika Benya P. Yesicano, yes, a son, seeding so very strong, Nina, ye defeat you. And there are some ben ye explain to the consumer. For that matter, Ghanaians have the evidence. But one, such transaction, means also it went to Parliament for approval. And call Parliament for approval, we have a problem. They should provide us with blueprint, a document, guide the young, not just the vice president. We have to be a Ghanaians know. Any ye honorable Asafoje, better be a tram no Yamarasabe Janedema, Adisia war in Suta Kwaman be posso, but on Persuas Asante Mantem Hase. Amanfo bekaya nano memene da na yamransafo ye se omode Owura Davis Mark Yala ebesi so se ono na mbeye oman no amankora hene na enhyehyaya no go akwan ma ekoso na nenam framu se Owura Mark Davis ade ye fe no LGBTQ++ FUVW no woka ho enama no so ema na no montran konyomo wo inkusukum omo frɛ press conference ede to omanfo animu sɛ omo hwɛ entena ho emobi emfa fi emmeka omakonya enu nti sadia Owura Mark Davis de ebei ebama wo de emba ena emeyin won kitawuza akanfo enya de chimpa de ya ganafo yi de ya fantefo enka titi sɛ obi beyin kafa beyin a wotwe ne sufi ko mu oba kafa oba ya wotwe ne sufi ko mu enda ye bredo da ma ye pe futi ja he no ono ne yaso ya tua do ye ma sasa ye pe futi ja he no Bible catch and da mo ye me na ma Sodom and Gomorrah Oyankopon odite tu no so o ma no dent ne be de water na ma no di me catch amasa ina me jana na no ebusukum na na no ayimfa de me catch amasa ina de o yi da ma de no sabia ya de bobo plot da ma no na ya de musu ya da ba o ma yimu afi press ba be da ma se be mo ya no ma ya ba no wote na mo kan na kaka masra mo no me we ma bro ato ho anapa eyimire wia anafo mpo ba ma jodo za o che mo do no bi sa maka cha mo na demre ahoze a wote Paul ma what would ka te ne do no abra mo kwe won fa da ma ahoze na so won fa nko da ma te ne me kam be siri bi o de na ne okesi so na mate ha da mo te pere gwado mo cha da kono da mo te kan no sabia wanje emba ena meyin emba na mba enda antum na meyin na antum no da mo so a bodun da abochara kono we da mo so na meka ja to na nanu ma wo he obi ayi ho ba sabia o di da mo tumedine to he na ye asor kofo a yeso yankopon enka na se wotwe ne za pe wotwe ne so fi ba na yin ya te de da mo jo subiro wo ni oni yibo ti dachi ogun ha na ya hwede ogun we nye ko so na wakayeza comfort de oye sabia obaya asefim the ya baken for the sake of development na the musulman go wrong na emegun rent na kati sama na wase na wakaya de sha wada ma he ka me ka abusion hene pon a owo nkusukum na no matena nkonya nana okese esando otosonkono na yekotie na no disem yewie ye ene ne mebu na omo okrom ho twetwe nkomo na mo se oh opanyi dware na nsu asana na de wo ye no enu ano no de sisi a mebu na anye ye na ado nkyere de me yimpane ye hwehwe so ya mpa mpanyimfo ye hwehwem na wohu do ya mpa de sadamazi no wa ya de me yimpane ye hie no wo ye koyi because wan hwa na obe ye koyi ma odi fi abaka koyi wa ma ko no mpuntu so wa ka echi ihe youth nya mfa nda ye hwe ikuo no mpuntu nti obia ye bokwa akafu ne ye di na ebedi onche ya nkasa de bibia otedam no obeba koyi mu tena ma hen constitution frowns on the master of customs and traditions so there or frown on am jize na nanum so akasa de sanka wonyim bibi mpot dam fa no ho a anka wan de wan fa dam dwumedi no po wan hyehya mo amba do kra nanso mpo wasan so wonya ne nte
let them know at the Gumezi na Amado. It's in Babuna, I walk cream, was near to me there. On yet that can yiba also saw in Yama out to them Sabia, or ban or bar in Kitawus in Yiba in the Bain Kitawus. Ziano so yet to the Coco, another yet to the Coco as a tre in the year to them. There, Obi out to them, the young channel when you need to. Into them and an animacas and an Yajan, they are formed of animal to be able to. Gay and lesbian, Yoma, just a cosopa and Cofor Diomo, or Mancasamu own business and as a selfish interest in tea. Omodeus Anoman. Obi to me, Fiaman on it, no about so report on about Bonteno, a video and almost send any voice, just a maybe chumuko, no fighter for Sanoman. As you miss us, say Nipano, no him dada, Anana on him. Immediately na ye swan na ye mfa no kra medu ye na sa information be kan na nanom nsa na nanom so te ye na no mo frɛ ho edi kan kan sɛ saa de ɔmo nya nta no mo mfa no mra na saa asɛm sei na ade esi ɛna ɔmo ba ye no nso na nanom nyina frɛ ne de no kɔ so de kyerɛ ne sɛ ɔnhwɛ information a ya send aye de aba enti wo sɛ nipa na wo sisi ano wa ma saa de wani ngwase na aba na ade enti na wo kita saa information na wonim sɛ saa noma we ɛkɔ so no wantumi amfa saa information number out na yetumi aso nipa na wi a isi ebe hye ne so ɔyɛ ɔhen because of development inti na sisi ano de ba na say same mehwem a wo se nipa no kra na ye kakra na wo na oye wudi ni first class abusia mebuna mo ya mransa na akire ma adwen afa asem no ho no ugo so ya wutie awia pram to breakfast ye Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ya ye nuanom centers bebre eta ye chi ye to nkrata oni aba ye ba ensamo aka akire no drosom ye bekọ apoye mantam no na ya hwe ensamo a efiri ho no ba sanso so na asante mantam nso dwumtoni Dina Hamilton enra wotu anamon bia aye na gisampa ewo konfanoche aban ayresabia ye ba sesia. Hey, Charlie, nyoma bi ya pao. Pese weni nana wana bobo pa. And now who are the pa pese autonansu wusikanso. Oh. But wait that you know, Vodafone cash overdraft. Remember when Philip Peche. Ane, odi dial star 110 hash. Select option 5. Now with them. Say yen for no say opese auto 50 cedis data busumi bia. Na aka usika 30 cedis wo Vodafone cash wallet swa. Vodafone cash overdraft nje share no ma okwan ma unya sika ka usika ho. The year the opesa we bia overdraft oh say yeah anyo we ya fufra abejaso Vodafone cash overdraft is say no ma wo kwan ma wunya sika ka wo sika so we do Vodafone cash etua wo broadband subscription moto airtime na data empo se wo send sika it say kakra down Vodafone play na landio Ghana's #1 casino game Aviator Sompa era wase na yama wakwaba ye ko apoye mantam no emu SDA College of Education ye wo Asokore Kofodua ni nyinara ewo apoye mantamu empanifo ene de ensem ababonto so kyerese adesuafo a afi na nka wo so woche wo no aban de nhyehyɛ bi ni ade aba nti aka ho bi ama wate nipa wo so fa wo no so bere bi atwam no ofa hanson ene echene wate so aba ahanu adunum ya de nyan aye nhyehyɛ na eba na saa no ana ye ne owura Gabriel Amoa Dapa wo assistant secretary at the school yi ene ne din komo ebusa na asem nkyeremu I'm say afibie dru a ye je directives free institution and as a mother Ghana Tertiary Education Commission ono na o chen o my directive said e be ya admission ni dru a e be ho adwuma nti last year they for about 700 but this year quota by and I say directive Fiji Tech by say for 250 Tertiary Education Commission. Omona tertiary colleges and colleges no more upgrade them to tertiary no. Omona hwe so sesia. Nti omona emu supervising in Juba dey. Nti directives by no. Na just say there nhyehyɛ and as a preparation be no. We set it towards the 250 no. Ɛho ensem kan say ni there. Oma my reason the about the kind say afi a quota system and I the be adwuma say aban ntimi nhwe say aban ntimi yan de omo ntimi anka but then ye de ye adwuma ma obi nti de obeka na ye di so ohwe SDA College of Education Asokore Kofodua de ma ye dance so change school aka na colleges aka na say ye freshers arrival no and as a freshers intake na ye wo weekly activity and as na what we see ho ye de omo fan tetiem ye be cheche omo de so omo ye wo kwan identity yes and say pese omo be do school no mu a omo nika
ɛno nti yɛde entertainment kakra academic work kakra abusua yɛnkɔ yɛnim wɔ nsɛm foforɔ mu na deɛ teɛ ne sɛ awia yi baabi a wohyɛ biara no mede ne gyesam na de ma wo ne nyinaa no ɛyɛ sɛ mizo ɛyɛ ano ne ɛsoronko aba Ghana ha obiara ɛpɛ bia nom ɛnam sɛ deɛ ahoɔdenneɛ no si wɔ mu nti no kyerɛ sɛ ahoɔdennuro mapa ahyɛ mu ma nti wonya bi nom a wobɛtumi agyina wo ho da mu no nyinaa na ayɛ adwuma ɛboa wo siesie nipadua no waharawa ne wo saabo mmerɛboɔ ne adeɛ nyinaa no ɛyɛ mu adwuma nti sɛ wonya bi gu yɛ mu a ahoɔden nko a ɛno akyi 5G no nso wɔ hɔ programs bi a woyɛ bia na woahia nipadɔm wɔ ase anasɛ bi awia yi kora wodidi na wopɛ drinks bi de abɔ so a mekamfo de ma wo sɛ ɛntɔ drinks bi asɛ 5G woanhwɛ yi a wokɔtɔ drinks foforɔ bi a wɔkyena bi no nyame ammoa wo a na akɔyɛ asɛm tentententententen yɛ a wokaa wonwie da yɛdwene wo ho nti yɛato de apete Mama Esther supermarket ɛwɔ Abuakwa yɛ ɔbɛn Baptist University no saa so na Abawa supermarket ɛwɔ magazine post office ayɛ Kumase ɛna afei nso no Blay Enterprise nyinaa ɛwɔ Asimfosu Habitat hɔ no ma big time hɔ a sɛbia wopɛ ebi atu a na wasantema ntɛm no ne mpɔtam abra Sompa TV ana sɛbia wo hafo ɛne bron ɛne ne mpɔtam ho so a wɔkɔ Sompa 98.9 a wobɛnya bi atɔ yɛmfra homa yi sɛsie 0558 30 0306 0558 30 0306 tano so apatrapa new site ho ɛhɔ na Dr. Abe ɛwɔ Dr. Abe sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔno otwadi amponyankropɔn bɔ soro bɔ asase na wɔka kyerɛ sɛ yɛnni aduaba na yɛmfa hahama no nsa yareɛ no woba wobɛbiem akyerem atesɛm de akyerɛ wo ɛfiri sɛ ɔnka asɛm abra wɔntumi ɛnyɔ ɛno kora deɛ wɔn sosɔ saa nneɛma no so ɛwɔ natara yɛ hɔ sa wo deɛ ne ɛhonhom fam anasɛ honam fam obi deɛ adu aka yareɛ no wantumi anyɛ ana wato asensene no ka wakoma to yam wɔse yɛmu sa wo sɛ wasate yɛ a wohu nsɛnkyerɛnne bi wɔ wo nipadua no ho yɛ a adeɛ no a wohunu no wo sa hunu saa adeɛ no bi wɔ wo ho kani no ho mesrɛ wo ka wakoma to yam ɛnkasa bebree adeɛ bi wɔ hɔ nom a woka kyerɛ obi a yɛ na ɛfɛre paa sɛ bɛrima paa wapɛ ɔbaa bi a na ɔbaa no apene na afei ɔbaa no afɛre sɛ mabɛduru kagye tia memfa ka bɛn na wobɛrima nyɛ adwuma wahwɛ wobɛhɛ wo ho akɔmfo meka biribia ɛya papapapapapapa abe sɛ wonyɛ kasa ɔmmɔso mu obi ante wɔne wo nko a tana so apatrapa new site hɔ deɛ ɛhohom yɛkɔ no honhom deɛ ani soɔ yɛkɔ n'ani soɔ yɛne obiaa ɛmmɔmu hyɛ sɛ Ghana ha deɛ obiaa twa yɛ process ampa abe herbal clinic deɛ wɔde ne yare akɔ hɔ nom wɔba a wɔde anigye na ɛba fie yɛmfrɛ no sɛsi a na maame ɛmmoa yɛ yareɛ biaa otu aseɛ 0243 34 5392 0243 34 5392 nyame yɛ adom a memendɛ yɛ ɛdi animu ano anwummerɛ no nsia mpa mu kɔsi nɔnkron ma yɛnhyia me man te dwumadeɛ no so na yɛnsi nkonnwa na yɛnka nsɛm na yɛntwetwe nkɔmmɔ admission suku nwanwasoɔ yɛ a ɛgye nipa na ɛma nipa nimdeɛ adwen ne nyansa ɛwɔ asetena ne abrabɔ yi mu ɛyɛ kunsu wioso suku yɛ aba yi ɛna wobie de mmirika de n'ani kyerɛ hɔ ɛyɛ ntoaso suku prɛko pɛ kyerɛ sɛ wobia ɛbɔ se to dwom ɛde ma suku yi ama mata education ɛyɛ NGO adwumaku a ɛnsa aban ase na tintim ya wɔfrɛ wobia ɛna agya awofoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ suku ɛwɔ kunsu wioso ha ya wasante mantem ha ɛnya tɔyɛ mantem asɛm kunsu wioso ha ya wasante mantem general art business home economics agric science ne general science ne nyinaa yɛyɛ no wɔ hɔ wɔse yɛn ka nkyerɛ wo sɛ akwadaa no ba sukuu hɔ no mu a yɛngye akwadaa no fee bia consultation fee bia ni hɔ enti fa akwadaa no bra teacher ni na wɔkyerɛ akwadaa deɛ no ɛyɛ sukuu no ho ka ɛnya afei na kyɛ sɛ baabi akwadaa no bɛda ɛyɛ free books a de bɛma akwadaa no past questions ne adeɛ ne nyinaa no ɛyɛ free scholarship akwadaa no ɛyɛ free kyɛ sɛ biribiaa wom BC no watwa pɛ wo na wokorɔ no ɛnoa no bi ɛkyɛ sɛ ɛfo koraa frɛsɛsia ma obi ɛmu mfa so 0244 455 757 0244 455 757 na wagyew so afei yɛnkɔ ɛnsɛm foforɔ mu ɛmmra Ghana ha sɛ dwomtoni baako a ne nnwom obiara ɛbɔ nsɛm ɛde ma no ɛfa kwane a wɔfa so wɔhyehyɛ ne nnwom na ɔsa ne nnwom no a sɛ wɔkra afiri wo mu kora a wo nnwom no wonya tepɛ kra no bɛsa bɛhyɛ wo mu
ye ope brofo nwom what nda brofo nso wote wo mama kai bra na me ko school no enti lyrics ne say no lyrics ne go on mo a oh eye kama papa eye Dinah Hamilton mami onim nwom to papa na mami na kire se awurade ye wadom na wonsa ka bia eye atere wonsa mebi nka obi a wohia moa efise wiase ensa kɔ ena ensa aba enti mami ekopie mu ewo konfanoche aban ayaresabia na ebra mami koduru hɔ no kore nyame anim nie mami na nani agye se wɔkɔ ya adoye nso na awere ho ahyɛ so kakra efise wiase enipa ha enipa nsɛm ha o yanko da ene oda obi a nyame adom ya ne kuru anyem no a wawo no na agya mami awo na akase bi obetua ka na mami akofie mami twa na ne ento obi anim na mami kyerɛ sɛ dabi mekɔ hɔ na makotwitwa agye wɔ mu kakran konfanoche maternity ward A2 aha na okopie na bere okopie ono otua sika de mama no mu bia sabi doctor yi no so wona ne ba no nkofie na nso so no de obedie ene de obetua no akoya asem wo se da bi se mama kura me yi no wo kofie a obedidi entime ma no niema kakran nsu krogen awe kwota yi wode bi ma no ano ne ahodo ene niema kakra betimi de aboa mama no ne akoda na setena mu entie mama Dinah If Confanoche na ya bay, Confanoche ya settle, ya settle about time you. If you do your natures acquire about time for which you have for bills and a share me nuja. Decided to say the back console back to it's if you had a two Auntie Jennifer. Send when you near DJI, say Pobia and Atoya and Obiche Auntie Jennifer. Say where you can afford no one ma for. Omo nyina ko school oni adwuma ne dan ya no high mienu ontimi nchenti ade ba ko fini nsem no ti ba ko sim se 2 years ni anasa 1 year ni onchi an electricity bill ma yetwam nti ene nyame ya dom ena enterprise for aboa na a week for aboa ena property electronics for so aboa ya chain chest freezer ene de abre won say edi abrema mi ofie Confanoche nsia yesa so mo fan shedwuma ase enton drinks Auntie Jennifer de amaniska ise na oye pastries eka ti amaniska se omfanye pastries enka niema na autumn the aim ne say mo be settled na ebitimi aboa na ahwe na omo hospital no so na se ba so be wo biuma ankoba se Bina in free hospital. Senior Munim na Dinah Hamilton Foundation, Health Promotion and Education. You had to look at it from this angle, which is Auntie Jennifer was from the education side or Kwala school. You cannot always come and pay their school fees. But yes, settle them and Kwala be okay. Adum. Eya wadum tina mit. Oh. My voice my Jano hon come by. Mama nyame. Yeah, sure. Oh, me be say me voice who say reable, me voice no. Emwa. Enti Mama Dinah ewie no ano na senior nurse ya wo honom. Owura yere efua se wa no se Mama Dinah ma wo ne yira. Weda mu nyina ase. Ya Dinah Hamilton Foundation so ase. Tony Sachs na Enterprise Foundation for ase. So ma ya de kese se e de ama awofo a sebe. Ma be wo mutimi nti o bills. But ne so mutimi ntia. Omo tia bill no wasan settle omo so na omo getwe so mo koye adwuma nti e be da Dinah ase pa ni all those who are involved say e be sere omo say impempio ne say yes have send back to omo anima omo ba be ye mmoa na ya maamenum bi nso ekasa e de fa ho se nyankopon enhyire omo de omo ahwere wo me ne me ma hu bia nyankopon hye na nem ma omo because men susi we kunu 12 years ni me hu bi say da enti abum pusa menije adane mare ho ti dia meka ne se nyame nhyire omo nyame enhyira ye Mama Dinah Achimota District Court his worship Prince Owusu edano ene ne de worship Patrick Owusu ora na ye bekaya oye voice note ten chire mu ka so no why doctor not ne ka ma wakọ ne kwa na posifo ko gina no ewi ase omude nubone ehye ne ka mu no
court ahyɛ ne sɛ ɛbɛyɛ a ɛnka aberante yɛnkɔhwehwɛ n'adwene mu kakra ansa na 14 February yɛasan ɛde no abɛgyina mu wɔ court na aposifoɔ doɔ no ɔmo yɛ nhwehwɛmu mapa ɛde statement ɛba abɔnten bɛka sɛ nea aberanteɛ no de to dwa nyinaa nokorɛ baako korɛ nim wɔka sɛ wɔyɛ dɔkota no ɛnyɛ nokorɛ sɛ wɔyɛ uber driver na ne nua bɛrima bi ɔyɛ asrɛ nimpo ɛbɛn mu ɛmɔ ne aposifoɔ no kasakasa bi ba ɔse ne nyinaa ɛnyɛ nokorɛ ɛyɛ asɛm abusua yɛde mo adwene kyerɛtɛw na Silent Night Guest House and Event Center wɔse yɛn ka nkyerɛw sɛ Kumase IPT nyankyɛ nyinaa sɛ kwan no so a after police station no next junction hɔ a na ɔwɔ ɛyɛ silent bibia yɛ silent asɛmpa etia 0540 942916 na wagye wo so sikasɛm de ɛho hia Google Play Store wonya duru hɔ pɛ wo download one app no a ɛyɛ Fido *711* no abɔ 9 miɛnsa na ɛtɛm na dawro ma wia yi yɛsɛ nkonwa a yɛde Rocky bɛkyɛ sima mienu pɛ ne yɛde adwenkyerɛ no taw na yɛde abra adwenkyerɛ yɛ amode aba pono kɛseɛ no soɔ no na yɛyɛ ho adwuma na yɛde ama nti yɛde we deɛ na ɛhyɛ aseɛ maame yɛ yɛnkɔe na yɛnhwɛ adwenkyerɛ yɛ amanfoɔ nso ɛde aba no na yɛnyɛ ho adwuma nti yɛhwɛ na yɛatumi akenkan adwenkyerɛ no na yɛde ama wo ɛma idea na yɛbɛgyina so awie na yɛde nsɛm nyinaa aba na wie yɛ Ro Asante yɛboa Benedict ɛne samufoɔ kuku akosua somu Libia Bogas of Mami Premier ni aban nipa akosua jewa kɔdeɛ boaten mami ya mafia ɛne abusuafo nyinaa Mofi ɛne abusuafo nyinaa ɛboa ya yɛde ɛbrɛ wote yɛn ka 93.1 FM ɛno akyi 98.9 nana kwabena kɛse na afei Akuya boachiwa asampa etia Sabre Rocky the Darling ɛtena se no de nyompa ɛwie ya boydie adɔfo dwom ɔde afambɔkɔ yada asiamwa ha Sompa, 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 sompa. Ghana fue, yay! Fido Asisemo, my people. Fido transform them app. The new Fido app is pink